Abusua from Mobile Aquababa, Sujaman Skefi, so and a Sujaman TV, so Bomotin subscribe to channel, like video, no share, said a bear, only a bit, and soon Sabaka video be ni Ediabo. Yes, and a Wednesday, near here, they offer on a game, no, NLA back Wednesday. Yes, now a bon kaya say, Upese Ultra any NLA game, and answer any Alpha gamer. Mepacho, and also by your listing on now they are sending to Jamai or number is 0593 673300 0593 673300. Na mahwɛ na metwa games no ɛde ama kama aha nso na wodi gyina hɔ gye ne akan wɔ sika agu nsɛm kama yes nti bla fie na yɛnyɛ adwuma yes ɛna wɔn pɛ machine so ɛde ayɛ adwuma sɛ wɔpɛ alpha machine sɛ wɔpɛ wɔ lucky machine anaasɛ randy machine yes emu biara yɛ available a wobɛtumi anya bi ɛde ayɛ adwuma kama yes nti woba ha sɛn a mewɔ alpha machines ɛwɔ ha wei alpha wei ɛyɛ lucky machine ɛna yɛwɔ randy machines nso ɛno nso ebi wɔ ha no nti deɛ wɔpɛ sɛ wopɛ de ayɛ adwuma biara no onsa ebetumi aka bi kama nti ɛno asɛ ɛno nso wobɛ WhatsApp me number we aso na bɛfrɛ me na yɛaka ho asɛm kama good na yɛhwɛ setup bi wɔ ha no mo yɛhwɛ setup bi wɔ ha yes setup we no transfer from lucky Monday special to NLA bag Wednesday. Nti yɛhwɛ event number 957 ɛho so ato 38 na ɔde 84 abɛhyɛ aseɛ owie pɛ na ɔde 27 abɛhyɛ aseɛ nti ɔlaape saa ama wei mmiɛnsa nyinaa good owie apɛ ɛna ɔbɛto 79 nti saa 79 wei wobɛba current no ɛsaa laape wei saa 3 numbers na ɛsaa laape no nti owie deɛ a ɔse yɛmfa event wei nkɔdi yes na event no bɛsa akɔ biem ɛbɛkɔ biem a yɛnhwɛ adeɛ bi wɔ ha mehu sɛ 11 ɛdɛm na repeat abɛlaape 70 na 70 no nso repeat kɔ machine good nti 11 70 na ne mmienu repeat so yes nti 2 direct agum ɛwɔ hɔ ɛyɛ 11 70 na yɛde single 6 awɔ no ɛwɔ hɔ kama nti yɛnhwɛ current no nti woba current na wobɛhu sɛ wabɛto 38 ɛwɔ event number 117 38 owie na ɔde 84 abɛhyɛ aseɛ owie a 27 owie na ɔde 79 asa abɛhyɛ aseɛ nti walape saa 1 2 3 4 ne nyinaa ɛwɔ current hɔ saa 4 numbers yi nyinaa walape no current hɔ nti wɔwie deɛ a wɔse yɛmfa event yi nkɔdi yɛmfa event no nkɔdi good na yɛmfa setup wei nso ɛnwɔn ne yɛmhwɛ setup wei ɛno nso yɛ transfer from Friday bonanza event number 689 mehu so ato 40 ɛwɔ ha 1 2 3 na wabɛto 75 36 owia no ato 19 nti ɔto 75 36 na ɔsɛvo 87 ɛwɔ machine owia na ɔbɛto 19 na ɔsɛvo 29 owia 67 owia na ɔbɛto 16 owia na ɔbɛto 10 nti ɔto 10 no na wasɛvo 59 ɛwɔ machine nti ɔso ɔwie deɛ a yɛmfa saa event wei nkɔ didi nti event yi so no pɛ sɛ yɛpeke saa 6333 no ɛwɔ so 6333 no ɛwɔ hɔ na yɛde join ne saa yɛ best 3 na ayɛ no 11 6 70 no go na yɛbɛnya best 5 ɛwɔ hɔ kama nti saa 36 yi ɛho so ɔba abɛtɛn ne 63 ɛda mu hɔ kama good nti ɔba current na sɛyi na wahyehyɛ wei nso ɛwɔ ha sɛyi na wahyehyɛ no ɛwɔ ha good
nti woba current na ɔhyɛ aseɛ wɔ event number 115 so ato 40 no 1 2 3 okay sorry 40 this one okay 3 ways down and over to 536 and also 87 our machine good we are pen over to 19 or 19 we are 67 67 we are no over to 10 sorry 67 we are 16 sorry we are no over to 10 last box position no I say 59 our machine good nti saa pepepe na wahyehyɛ no de ama yɛn wɔ ha sen nti wawie deɛ a wɔsi yɛmfa event yi nkɔdi yɛmfa event no nkɔdi yes this two event no yɛ join a there's no way sɛ yɛnya win mfiri mu nti o join no app a yɛ join the two event a ne yɛyi yɛ best 5 out of the two event no ne yɛyi yɛ best 3 we are near 2 direct 1170 until I go for 11 free banker 11 free banker for back Wednesday. Na men kan ho o men kwatenti ahode wom. Bye bye.